bia ba beto dwa wo kire se nya ade apanyin se sia no otu anamo ede afa ho ye bewra mu e wo sene west man sinimo na empanyinfo bi omo ye ekuo akwakoye dwumadie bi a ne nyina mu nsem ye de eba bedan mu adagya na sunyane ene ne mpota mo so ye bekọ ho ne nyina ne se wiase nyina yi da kosi ho se be ya wode be ma ema nufuo mu bahai yetimi ayide afie nufu so ene nufu ase ama mframa ede afa ne nyina no wo botaye ntia na sunyanefo aka ensem bia no pan nyina no obetse wo ya no pabrem no nsia kase ebomu na ya kai se Facebook no ye twa wo ho Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 YouTube Sompa TV Twitter na Sompa TV sa Sompa FM www.sompaonline.com ensem ni nyina dabusua ebo ne bedema okwa no akosane no akenkan bia setie bi e de afa online ho anopa midi di ohene ire maame akua yeboa esia maame ne makenkafo enti yenye brani adaje na ensem no ne nkyeremu nyina no yentime emfama mo ye shansam na se ede efrase ye omo hwe yakwane akwantempo ho nsem so Ghana ma panyin na danko akufo do ba ye na owi abo nyinam so se emfa ho ne de sesabro wode be ya bre wakoto dwempo ni a wo brebo no wo be hwe ahwe se nyakopo enya doma ne mfie nwotwe ne ebe so no na Ghana yakwan ahodo ye atete apropansam na wiewie se kontebe ni nyina no watimi aye aboa na etimi ama adehye atwentie ho nsem no etimi akoye na no enam so nte no ene ebrofo kwansi dumiensa ene na chipo bi ya eno ewodua ya nkwanta ekoboma no kwan no eya ade a wode ma contract na so ebesi ne no wo kire mu contractor no wontimi enhye dwumadie na se eno na nam so ma me Frida Prempe wono ne soafo ya ohwe ahone die ne yensu wansu ho nsem so brekwa na wode wani ekire mu ewota no empotem anasa tano nofo a wayamrasha badwani de ma de hye wo ho wone na de hye wo buno ene afomantem wofo ni bia kasa ama enam so nsem dodo na ena wode atodwa wo kyesa so ene nche wo behwe amadwumadie no ahyase nukre samia na mako high grader afa payload ade asiso afri sunwane na boma kwai kakra no mehwe se meye reshaping na me manfo etimi afa so ni nyina che se contractor ye de adwuma no ma no 2 years ago no omo aboa no ho ema boma so obeye adwuma no oye boma dua nkwanta boma fie boma tepa ena boma ehye mu yamfo ma bona se ase de obi hye nachi se adwuma no menkoye na akoye abema Frida Prempe di akosoro se nam no so no kolobi Ghana abai elobi wo famu akwata ena akwan bebre ayeye wo tano north ne bia so boma force mintumi ntiase se wasan contract ifie mienu na wonye wadwe se obeye boma kwan na de bia gi se nipa bi ko hye nipa bi achi se monkoye demonstration monkoye video na mo fansai MPP abai mint da ho masa ni nguase ne ma entina woso afo na sei su etototoi na maye kwan no so aye basa na chese esese be sorry eno ntina wo hu de ekoso yi we ye miame kakra wa na me de hwe akrakra ekwan no ekwan ni de nyame adom MPP abaya ye bi pa ohwe church adroba ohwe adroba subi so ohwe bafukro man cry yensa odua nkwanta bridge so yensa obuokukura so dua nkwanta bedomija ache dua nkwanta akokwa mo eni reshaping bebre yaye wo ye montem ha na je say abayi sika no eni cake no obi e poni kakra enti se de adwuma no mawa na ososo wa poni ho kakra na ososo aba beye na kakra na aba betimi de atu aka na esu asoso kakra but we de kra me bana meko enti se de ma ho odi betumi kakra no na meye wo boma dua nkwanta ekwan no so Ebusia de eten nken ayarmashe badwani di ma de hye yo water no north ye no ewa hafomantem mo abrekro na no wasa ye soafo ya yensu wansuwa ene ahone die ho nsem nyina eda na ba ma me Frida Prempe ene ni din ye to ensem no so na se ya da na ento so suku ene ekuo bi ya wonom so etimi atene wo mu ne nyina no eye empanyimfo ye omo ya churchfo empanyimfo no wonom abedi ekire heads of assistant secondary school Charles ena wo twa ne tia ede frɛ no wonom de adesrade bi ema ban no se buffer stock of wonom bre enkwada ne nuane no enka be ya wonjai na woma wonom entina baby se be ya wonom so no
wobetimi asom wankasa na wonkwadaa ene esukufo no wonim de wope ena wonim de eyema wonom ti no enka aban ne nane sanuane sem ne nyina no emfa ba Charles fo se be ya wonso no wobetimi ahwenuane pa na watimi ahwe de be so efi se etoda bi aya na enuane na ho akwatwe wobewon se secondary school we se na aduane na short wa ase no se kire se ebasa na enema nyina enkoye nti no wode adesrede we se yato abaya ni mo nam so nti no ye John Dramani Mahama Kanema panyi de mo meyi wado to kurafo so se mpanyimfo ne nsem na woka no ewo mu nti awasa aban ehwede ye ma wonom na eno ne nam so nti ne Yewura William Boadi waye panyi kwankyerefo ya wono eda Educate Africa Institute ano wono so ede nsem bi atudwane ye se anwumo eda yete ede firi ni wura no the head master and just ekano no kwaso ano empempi no empotama ni sisano ye papa no mu yiska na aya ko masika na o de to na ye mame ma no mo so akoma ye be so no mo de ato aba at the same time you also check what is in the kitchen no ma are a down bit na aban ese o di stay ma basa stock na o man kasa premier no dey abre school for ye mu say on say do baby we say food shortage at school it has been happening and it is because na ba okay do by some ye no o ntimi ni ntimi distribute aye aduane no evenly and also on time it o mo twa aduane o kwa twa baby a na o mo di bi akọ ni papa mu no nwa eti ye hu ni say ya dia ye budget akọ ministry ya ne sector bi adia and sika was the ma schools no ye fama wo mo accountant wo beza wo head teacher wo sa wo auditor internal one they can manage the budget and do their own thing after you external auditors it's me call periodically e ko eduma wo ye sika e de ma wo no tom da ye eduma ye de ma wo so mpanyera na ankoyi a wo ma esi ebuso mo sam na ebusa wo anu ye na ankoyi a na ko dina mra no Ebusiani Payatin Ken Yewura William Boadi waye Executive Director Edema Educate Africa Institute no na Yewura ensemfo from no nansanya na MPP amanyoko no ene wonom ensembe to bedwasre da amanfo atwene twiapia etua wonom ano anopa wia ne anwumre wakoda krampo na chese esiwa no ne nyina da ene se Yewura alankwadwo trematen ya dodo na afre no alankashe no wose wate ne ho ewia so no person no obi bo na wono so empese ono bo no wotete ne ho kire wo a de ehia ne se wankasa obeto anamon ede afri ono so na no biem eno enam so nte no wakwa akwate movement for change amanyoko enam so nte no sabre ya kasei enipa dodo na ya dodo na eye MPP mpanyimfo ena woka kire MPP mpanyimfo no edom dodo no senke be ya ano ni ano we ne ka boso a eye nkunimdie ne ensempa ne de bente no enke be ya wonto na mo office asem bia ni wa ba ya deseka na etwa no te no Yewura Alankash ne ti a wate ne ho no enfensin so papa famre amanyoko no fimpi mienu ene aduonu nan mu na asem we say eto odwa no ena Yewura Joseph Amoa wono eye panyipa ya Alankash ne campaign team no wodi mu entintin man wone Sompa kasefo atwetwe nkomo ama asem a wote ye ne niano ya wode ema ye ne yenko tie bi mra de minia na de minia pan majority leader kan ye no the oba kun so me kan say officer ne party no ya de na o be kan ho asem na bi din koyi na o ye party ni papa na o pese ye tren na o be kan ho asem kona kwete party ana ko independent egide oba ho kan mi see party ni bia fre na atwine no maka sa so kan ya kra ya brante abena wo siso asuma kan ye na twesai na be pacho bia eno so bia bojino so ye enti baby adrede wa onim the movement for change no e kra ni e say o ti ala na small kan o say party no wono the all pay because baby was say no e leadership papa leadership wa be ma o mana ko ni manin kuntu eno manin kan ko ni hia no enti wono so na o size nyamyadom na chebia no a obetimi dia nso man do me oba One party be a bedma, and what kinds of classes? Oh, be with my trauma, Nemum, presidential, Tuma one because Geopolino, and your best free Honona, United Front, Naze, government, ya, Yena, be a can hope, be not going to ban the other one. Sanity and one can't be a co party, be an answer, can say, or no, as presidential candidate, and I am Twaban man.
Awusia nipa yɛte nken Yewura Joseph Amua wano edin tintimai ewo Yewura Alankash ne campaign team ni mu. Afe ye komo ewo Sydney West Mercy mu. Na ehwo na aba beto dwa se ekuo bi a wonom so enhye abayase a wondin ni Duapa Mothers Union wonom aye nkyerɛkyerɛ dwumadie bi de ama dom ya wonom kwame danso ene ne mpotamo ne nyina ne se kwan pa obefa so na watimi de won ho ahye di bra hodo mo efi se Dr. Agrika ye wase sa wo tete eye bema watete kwantenkre na nso sa wotete oba de o mamu ne nyina no na watete won na nso bo my Ghana mu ase no mu a pepi na no di bra na sa position bi eba beto ho se ye adwumam se ye sorry mu anase mpo no abamu titiri no obehu sa na ye ka ma hye eba se me kwai bedi matem politics de aye time didie eno nam so nti obi adwane positions eno ene nam so nti dwumadie no wo ye ede hye emman kran na programs manager anase project manager ya wono eda ekuo na no Yewura Philip Dua wone Sompa kasefo etwetwe nkomo ama ensam no sede esitie ene botaye titru pa etechre no wode ne nyina eto yanim sei Duapa Mothers Union yebotaya na se yehwe ye district ha sei na Sydney West ha na ma bebre na ntam fo mo ho nse amanyosemu enkenka unit committee ni assembly member yehwe electoral area se wo Sydney West ha maako 20 ni nyina no oba bie ni ho a wo member of the assembly wo elected na we hosime wu se even the appointees kurampo na nka kwanya wo se appoint ma bebre na no yintimi appoint wo mo enti saa training ni ye training na ye de amama sebe ya wo mo nso ni beje amanyosem a ye no ye mpatam a no mo so atimi do mo ahye menkenka ma sebio wo mo honamu akwamu how people yetaka ne se people with disabilities it is Star Ghana Foundation aso Duapa Mothers asense ye rese ma dodo na betimi do mo ahye amanyosem mpatam amamu weni mu na atimi aboa MP no ye ni pa bi adwen ye wo mo sebio so bi yo ba wontimi nya hwe esonte sa ye woni se ye hwe amamu mpatam amamu na emema die ni mu a na so besi sa abere no mema ntime fa ye no ne o sie du eti afedi akwanya abase emma so ye mo akwanya na o mo so be die ni mu bi Awusia nipa yɛte nken Duapa Mothers Union ekwo ye no enhye abayase wono project manager Yewura Philip Dua na no si ya pe na emma no mo wonom ekwoje ntuteye ewo dwumadie no ase no wonom so eda ensem edi kakra edi kyerɛ MPP no nanka emma de anka ebia ye adwen ne se bia anka oba de wusisu anka wo adwuma wo se wo ya na se bia obetena kitchen eye adwuma ana se wo de wo be ye fie adwuma wo de assembly election de anka o meka se wo ba de anka wo fa ho ben be metena ase a me hu ye ene hwehwemu a me ye eni Duapa nkyerɛkyerɛ mo ye ene kyerɛ se emma so ye wo ene pa e wo yenim ena ye so si ye kɔ dwuma de bi mu se ya eya pepi no ya empenifo no so mo ani ti ho bebre se ema so yenso yakeka ye ho a yenso dwumadie bi se yedi ye ho ehiem me be stand for assembly woman me pesa me bana me be boa don kole ye mpatem ho esan se emema nkoa na ya na atam so mo kɔ na mo kɔ ye assembly man na ye ma ne de eya na ya kan ye ho ahye na nso afi de me nso so matu me ho asi wo se me pesa me kɔ na me kɔ ye assembly woman Abusia wono ma yete wo monken emma dodo na Duapa Mothers Union ekoya enhye abanse wo ye nteteye edema wonom ewo Sydney West empotemo ho ya kwame danso kronim na dwumadie no kɔ so ebi ne na yakɔ akotie wasugu so na wani guso a wo hwɛ anopa no siabrem kasebo ewo Sompa TV so brekrona no wutie yai ewo Sompa 93.1 FM ewo Kumase enkranza Sompa 90.7 wato di ama de hye ya mo bono epoye mantam nyina na wode wani kyerɛ mu ewo bono mantam kropom mu enso a Sompa 98.9 edom dodo ene miamia hodo ye atwa sunya ne ho ahia no so no GB de fa oje nkyerɛ no ebra Facebook ana YouTube Sompa TV Ghana ana Sompa TV bro semo no yebekenkan ne nyina de amamo afa ye bonwere mu ewo nsemfoforo mu ewiase na nanom account wo se enipa nyina no dane emu a wasa won so de ho edom bi na wanhwe ye ne wanya ne sade a won mu wie a
obetwa wo ho atimi abechiware eno nam so nti ewiase nyina no October bosome de to so du biensa bia wo yisi ho de ma emma sebe ya wonso no onufo ho ensem no obetimi ahwehwem ne no nam so nti dapote ne de yesi oba bia hwe nanufo mu ba ha braise yi wa mobia no nam so nti sunya ne kropon mu wonom de wo mu ahyemu enam so nti emma dodo ye no ewo mpotam ho no wonom ne ye nuanom mo Sompa 98.9 atwetwe enkomo efa da no ene senia wonom esi ho niema ho a ensem a wo mo de ba ye na busia sei ene o kan fire crazy ade ne bo no ayedin ele wom se ne bo na ayedin na oba nso de wa mo crazy anufo be nti ese ebo ni sa send dey no brade to me my understanding the nkeye because o he cry say oba be die ni kwan say o ye dey obo brazia because obo brazia now the die ni na it me dey affect breast no sinde no brade na ye brazia no kwa boni too much we say na umu ye dey eye wo ya me dem me advice say ye na afen so me san so advice say o oba de o ba be da na why the way bra na to baby ye mom say o mo kan say ne ye fancy wo say obi a embo brazia ye but brazia na edu ba bi na wo bo a utimu say wan kasa umu ye o ya edu ba bi a ebi wo so a emu adin utimu say wo be yi no kura na abia bia o ho no a utimu say wan kasa ho kire but brazia no so the way sitie no wa mo a enyi because o sha tare bi na say wa mo brazia na ama wonye kama say wan kasa no kura won ku attractive nti no the moment a wo be bo brazia no e ma ase atale na e show na effect o kama e ma wo look attractive nti Awusia eni ya yeti ye eye ema dom dodo ya wonom ewo sunya ne kropon ni mo na no brade no ya ekoso owiase amansan nyina no Ghana ye de ho etu emu bie no e na ehofo nso de se de ohun nsem no woji ni nyina edema yankase ye nuanom a one more Sompa 98.9 ekwe ya kwa bro no mo chia me ni mo na napoko eni sie mu a wonom so da na ekire ede ema yen afe yemra asante mantem kropom asenom yenkai adehye nyina yaw enche ye ena ababa waso no bia no wo edum ye friend madwoa wonu akasa da kanchima ya wono eye priest inspector yewra ametwumesi wotwinto 10 ene makoma enum esia wode agu ababa wai ho ya waje ne krade afri ne nsem asem wesei ekwaye atwuma mentwe ya enam so ntina busua na boa aba akwakodu aban mu na enuada ena Kumasi High Court 2 wonom ekọ asetena biem ewo madwoa ne case ne so na wakoduru ho no eyade a nkyeremo ne kira yewra ametwumesi wonu akasa ne lawyer wentimi ama ewo eye court wonam so nte no court no asa etu asem no ede ahyeda ya Yakopon ya adomo a October bosome e women de to so aduonu miensa e na wo chem se court no ebesa akọ asetena na yenkọ hwe apawa bibra edum ene ne mpotemo asem no na ekoso no sede na enema esitie ewo ho It's 23rd. You're about 2 weeks time. You're back. Oh, and you buy any deal. Yeah, from the lawyers, I hear from the oh, no lawyers in no later tactics. Yeah, Omamba. It's the case me I said to Ashada 23rd of this month. Yeah, me the be amicase, you would do some cocoa, judge your tiasi miso. Any lawyers, you would do some cocoa. To be bia or ye, you only abutre. No, about Chewa Jayan, no yen baby. Nti ya abutre na meka se nyina yenya na ono lawyers na epidly tactics by hopefully bibia be wi nku bia mai video no oni se on kai se ye boy na ani ama ne da so on come na 13 on fa video ni metuja se video ni se ono ana se nyo ono afa na ye free case ya lawyer ya se ya sa dia so 2 weeks ka abusia macho abusia fo ne edunfo bi ena ye kọ ekotie wonom no na ne nyina no court kwa setere nura yewra ametwumesi ono akasa ne lawyer wentimi amment ne da no 23rd of October wonom se wom samra setere bi no mo hwe ba bia wonom de asem no ebefa
afe yada so ejina santimantem ase no na edom dodo bi ena wonom so ekasa wa bla Sompa kasefo yeto anamo ede ani kire mu ewo monten so sebe ya enne den ye wiase nyina atuasi wo se eye kosuadie eda no ye kwabisa amanfo mfasodie ya wo hwa wonya ede free saa kosuadie ni mu ene eniema kakra wonim efa saa eda yi ho yenko na adehye ne nsem yenko tiemra se kosia ma hoden se ye nyuma bebre kosia ho yi ege se udi na no pa udi ba akopɛ udi create ni nyina gina ba akopɛ ye ti am so mpe kosia mi di kosia na me hoyam de amani kosia no me ntehwe ti na ma mpe kosia ye mpani fo me ya doctor fui nkan ka go se a doctor fui obi e kasa fa kosia se udi a eye emu ahoden ebi tu kasa fa se kosia no udi a enye ntese me ye hunu kule wo mu sa da se kosia no se ye ana se enye a ye hunu dire mi nu se ise nyankopon no a janso oh otro bi a me ho ha me ya minya kosia be mi nu bi a se ma ko private committee na yin family bi pa dai ene wa da me chewa so lan kwa de besi ya fa wo ya fro man ti meji a ya ko si e mai di pedua ense ma oba wa wo umbre utu kama wa ma ba amode ba wo ni pedua no nya amode kama me yo ko si ade awo me pa o me du ko se fitimi kwa bre mu saa de nyo de me kala asama manyi kama pa ko so so tedi so ebuwa wan kasa yo ba na tedi ko so won se wo de mtimi bi utimi go to so kama ko so kasa de won se ko se nya ma se udi ko sia ma wan kasa wo de ko du ka tedi a hu se wa e kama kasa na ko so pa de ko benya bianka udi tu ka enkeye ko se de nya ma body se obedi anka se ebuwa wan kasa ma ho to ati ase ko se de nya ma se obia di ko sia ma kala yefe mama wan yefe ko sa benyi kama ka de ko sia da me de ka ka me ni mu se ko sia ne ye honam de be ye adwo be ye honam de but ne na asa sua trafo ne doctors no wan afo akondem ko sia nge pa de pa unni wo yare na ko hospital is ko sia be na odo ye no e mane na wadi udi tuwa na wache pepe nuwa nyamo jare ya na pepe but ne masu ya trafo doctor for that ne mane nyina ya bo atu agu Ebusia santimantem fobi adwenkyerɛ ɛfa ɛna ewiase nyina ɛtoasi wɔ sɛ ɛyɛ kosuadie da no ɛho nsɛm bi ɛna yɛda ne akyire ɛde ama mo no na yɛaboara mu ɛwɔ nsɛm foforɔ mu na nsɛn yɛda ɛne ɛwɔ de wɔ ne kyerɛ mu ɛwɔ nkroto ahodoɔ yɛ no ɛwɔ framantem a atoyerɛ nkyɛmpa no wɔyɛ ne ɛna aka wɔnom ne nyinaa ne sɛ ensuyire ɛna ɛfefa wɔn ne nyinaa no ɛyɛ volta dam no yɛakyɛsɛ no ɛbu afa so akɔsɛ nkɔfoɔ ne ɛmɛtoto wɔnom ɛde afiri wɔ afiefiem na nso nte no adehyeɛ ne so a wɔso ɛne mpanyinfoɔ yɛ wɔtuatua wɔn wɔ aban mu ɛne mmeammea ahodoɔ nan so ɛsum ɛde akɔ akɔgu aban so wei ɛna ɛnam so ntina aban no ano yie yɛ wɔde ɛba no nam so watse ɛyɛ bedwe bi ya interministerial committee no sɛ wɔmmra mɛkasa ɛmfasa oyɛ ne wese ho na chief of staff wɔno ɛna yɛ titire ni brekro na ɛyɛ rasoafoɔ ya wɔno ɛhwɛ national security so ɛka ho ebi soafoɔ ya wɔno so ɛhwɛ yamanyo ho nsɛm so minister of interior ɛna soafoɔ ya wɔno so ɛhwɛ yɛbambɔ ho nsɛm so minister of defense wɔka ho anasa minister for defense no wɔno so gyina mu bi ahonene yɛ soafoɔ eka ho bi minister for energy afefoto sanfo enso eka ho minister for defense local government minister enso etiemo ebi na soafo ya wono so ehwe yenwuma ene ye fiefie ho ensem so wode wani twemu ya kwan ene ya kwantempo ho ensem so a soafo ya wono so tua no wono so eka edom yi ho na soafo ya wono so hwe potam ho bambo so wono so eka ho ebi ahonedie ho ensem soafo ya wono so eda na bem
mu eno minister for sanitation no maame enso edombi ena soafo ya wono so yensase ene ye nipa ya obo ade adom yen minister for lands and natural resources wono so edom ena de otwato okura ka ho ema ne yedum yensa no eye soafo ya wono so ehwe amane boso minister for information na krata ye wura kwadwo opon kroma ya wono eye mrahye bedwane brekona no wasa ya soafo de ma dehia wono mo ofo ase ayire bi empatamo hono wono ena nensa ehya asiente no interministerial committee ya wono behwe ama voter dance spirit ya ekoso nam so nte no so yiri afefa ifa amanfo miamia hodo ewo framatam ene ne empatamo no wono ma hwe aka ho asem apɛ anopo mesi brebusia yensa aka no anase ne yensa aka no na Sompa kasefo nso yadane ebiachi ede amamo no na esampe nyina no mizo free drink ene 5G meza ena no pay wonom etimi ebo ye chidom ene akwa ye memenda meso eye na wo ye anase awade na wo je wode na ya bedin to anase yakopo domo wode afia ka wo mfie ho pesa auto party kakra edema wadofo gege wani ni nyina no ekowie mu ewo mizo free drink ene 5G fi se wono mizo na ahoden chapo apomoden tam ena wo benya yanka saye mango ya brobe ene ye kwadu ene ya chinchi muso na ye de ene kama brekro na so no sa wo ko eye 5G miza no so a gwara na ne ye suma gumunti no wo nom no wakese wodua so krampo na eboa amonu mu ate watimi ate biedi waba we de ma say tem sa so na wa ho odin atoba ha no meso wo hia 5G miza enti mu amuhia eye 5G miza no ni titru eye emema no fisa mu na ya na enwumaden no ni nyina ewo so wo pe bi ato anasa wo pe bi ato abomoden ne frame 0246 270 221 0246 270 221 baby a wo bia no opese mpanyimfo kra soa no ode brewa wo fra homeya ye be ne sa pepepe e de amount afa yanko Facebook na messages kakra mo de abanetel yen sorry so na opon e de we aba wase Sompa news to the world ye da se papa paye na osearch em say ohine ire me ma wo ache meje oso ebru me nana edusi poku ewo oboase wase Ghana for ewo ahofama pa se obetimi atai MPP amanyoko nachi ama wono botaye breaking the 8 no etimi abem wa bra Dr. Mahmoud Bawumia wono so eba be yakandifo ne nchi akese ekwa ama yewra kwabna ampofo appear virus where MD State Housing Company yo na Efugo Edward also ne dia ba wasi good morning to you too my dear wase ochia ye nyina na ohene Kofi enso de no enso say Mr. Host and as Madam Host good morning mejo so Bruno no so de wase MPP empanyinfo no ene grassroots no wonum andorso Dr. Akoto Afriye se wono ena womra make it a frank emo enfama addition ya sebeya ene menyina be konkan ti obi a ento na chitaye no emfa Emmanuel eye de free ohini Kofi baye Chapman Anderson Jr. one say good morning Dr. Afriye Akoto win November 4th yo Isaac Chum wase wo hwe ye ewo atonso ye fa aseda eba onyankopon so wode edafo so adom ye amen na virgin chemesa eso wo hwe ye free akro Kelly ebusia ye fancy asenom na ye sorry emagana fapim dwumedie nana ya obo amalibia boga anopei wontimi emfa madam na amanyosem nsem enema hodo ye atwa ye ho ahia ya ne nsem no edika na editie no ne mpanyimfo metena se wonso eso adwen fa ho na wonpe anop besibre emfa emayen ye fa seda emaye rasante ye bo Benedict no ene semfo panyi Kukwa Veronica Jando akosia somo ya Grace ene new screening nyina ye omafam de e de bo anopa no nsia brem kase boy Kelvin enso bo na kwabla kese enso be time echi ena no pe ko be jese sempremo enso hwe TV MC aho medi di ohene ire ma me ekua ye boa esia ma yada mo ase akramwa yenko na ya bo ama emeto aso tika expect siatika no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no